ɛne yɛpɛ sɛ nom no wɔ asantemam asomdua bua no ɛne yɛpɛ sɛ nom no Ghana mam ɛne ewiase afa na nyinaa ka kyerɛ obi de obi so ka kyerɛ obi sɛ sompa sɛ mpa nipa de asanteman Ghana ma gye atum no wɔ mo aba na wɔn aba no so a wɔn aba no vim anya asam ketewa koraa yɛko akɔ yanim ten ɛna yɛhwɛ so na yɛde akɔ na yɛka kyerɛ wiase ma nyinaa sɛ ɛyɛ da efiada memene da kwasiada ɛne ne dwoada ɛyɛ dɔtiye na krobia asante kɔtɔkɔhene asantema wura yɛbɛkyia no ɛna nwumere yi na yɛasrɛ kropo twadi apɔbasa yi adɔm ne nhyira ɛde ama no ɛna nwumere yi na santehene papa wei ɛno te yɛ na metae ka sɛ duodi akyire esua duodi kan nanteɛ na sɛ papa yɛfrɛ ne King Solomon a ahemfo no binom ɛnsase wɔ mo tontɔn basabasa ase kyerɛ sɛ tontɔn basabasa ase kyerɛ sɛ abra sɛ ɔkɔ manhyia fie na santehene tenase a wohwɛ baabi ɔde nokora no ɛda wotumi sɛ yes oyɛ King Solomon ampa ɛno ti sɛ wose wo ne santehene ɛna ɛkyekyere santeman anaasom santeman a ɛdeɛ bɛyɛ na wusua deɛ firi ni hɔ sanse so obi kosua carpenter ana obi komazin na wo kosua fita ehunu engineer hwan na kyerɛ no ɛyɛ ne master o ɛno tiri yɛbɛsrɛ nananom ahemfo no bi sɛ ɛnepa ɛwɔ santehene ho no wɔ musua bi na ɛnyɛ fɛ paa ɛno ti awisia hene dase bre sebo so asantema pon hene yɛde anana kɔ akura ɛno na asantema pɔfoɔ sɛ britwe abɔ na dasen abutu ama yafunu akɔtɔmpan ɛwɔ asante mampɔn ɛno nti no agenti a wɔde ɛhwɛ kwa mu no ɛnɛ ɛgya wɔn kwa mu ɛwɔ akwantifi no ɛno nti so duru asante mampɔn a na agya kuma difie sɛdeɛ wɔsisiesie kuro no so no ɛnya asam ketewa koraa na nita akɔkɔ so sanse ne ba nimpɔn ɛnɛ da fam a ɔbɛpɛ no korabea no na yɛgyina akonya wei so na yɛde nkyia kɛseɛ akoma nana akwasi enkansa dwabena bedi akon mampo hema ni nua bema no ta tru no won family agro kra na me bompa ye kase ama no ne bi ti ame kansa no empa ye kase pa na ye bo ede ama nana akwasi kansa dwabena bedi akon wa asante mampo ne wo fani pon na eda fom no eno so na ni ta akokɔ so enya asem keto akra prekasa chamatu no ye ne friti krotia na ye ho bo afiafie mu sompa asem penipa o hwintim prako a ye tibunu ete kokɔ sompa asem penipa no prepasi prepa o bo dupɔnkɔ mu sompa asem penipa yaba na yaba enebra no adagye ni poso kra na bema no oba akɔye japade bema no so aton oba no nya hwemfirim asem nya asem ketwa ewo dwumadi wezo no so amba pounds madu ewo sompa 93.1 yekwa yanim ten dwumadi yi obati the nation's anchor of Falumba enka obati ne kan enanwumire wa gina dada omuna samwa obati ne kan sa na producers a wa dawruma wasiesie dwumadie bi anɛ yɛde to aproso ne aturu srɛ ɛne abasa de amaye no kwanta bisa Isaac yɛnyina kwanta so twamani na so hɔ a ɛna yɛbɛgyina kokosachi Fletcher ne ho dodo no kakra kokosachi ho dodo no kokosachi no hyɛde ne ahoden na no na ɛdre na no ɛde papa na ano brebre so ma abaatɔ so ɔmo ano yɛ mra abrampase wɔ na ama kokosachi yadeɛ tichina no ese mikodwa to na mepa akyɛw yesa omia no yasem kesi yo kokosachi yebesre krupo twedi ampon se wode ne nsa ebeka no na yaresa honhom no odibia ka no kama pa na ye master control room ho so a koba jasi semprimu bema azuka ene Kevin oyata omo eno madawuruma omo ema yeko social media applications ne so na wukọ Sompa TV so a systematic press wone safo kantankan omo adawuruma ena yedi atwaguo wo Sompa TV ne so no kofro bofo mpa bema asuketu am yi pebre na asa ya aboagifo so nintinfo so me na mete atwam nam de asem panipa kɔbɔhyɛ asase so funtum pa katachie srebia bonchina na
atwentwen kodi awu atwen me ansa ne yakosa me na mete adwam yakọ akoyanim yanim ten na yekro the nation sanke bebi aboko de awrade nkoye amenhu han ka se nhia ne de nkanedi da ne dan na koso kwa ye bom ni famane na akoto de mai ye transise ne wa ye bi a ifri na chi a ne aye boni ayefo di asidan ka twiri ampo na fi asidan ka na body atwa ye mo hia nyina ye na nanom nsu wa atwa ye mo hia ne ahonhom mekeka ho nyina hia nkomo mo to bi bi o mo ne fampa na mapa e bi afa ye mo amane ma akoto de de amaye no kaza se ya just say o joso wa wo fa na wabo amane se me be fa ho de na me kwa me friend na chudi sa akofra wanya asem da ko se ye da ko hontem se ye ko so nya be betima to fufu am ye dinti emra se so betua fa ka no se first na krante no wona bo de ba bi aba eno aba form mi shall no nya be ya ebanse be kan se bosumi be mi ensani santehene se bita fraction ni da koko anya asem ketwa nya asem ketwa kan this weekend emse ba mpon hene anya asem ketwa we pe next 2 months mo aso so na boss ma he tumfo betwani ka yewe ikoso yewu da be ko bi na se nka be kana no kakra nka ye mesi o nka ni betwani edi ode sanfuo no be ko man kakra da kana no na betwani so le da fo mu ndi ye ni aye ya emse ko fie Friday na pon program na mpenfa ma te se nyame pa August start 11 to 13 okay na omde ayedoti ya mane ma akoto tinti ye wure kura na de hye ndachi e kan brabon ba na duwe na ye futuo dia momom tie nyina se no matter position kura won owo ho ya ne ye wo ho ntu ka sani pa wa ya adwene ho anokwase ya for 57 kan ye okay enuti santeman yanti asem de sanse se yeyi mampon ene gosu kura firi mu a ne yekoso ko mampon a so ko mampon hene ne hema dafom enya asem ketwa ti sante hene nani abre papa na yebekoso waka wo hene bi obe na adwene se omwa ma sante nkoso no yeso ye ma no na da asem penipa na mi kodru mi krom go so Friday Saturday na mse mi ko otumfo betwani ifia na otim na mene na yire akodi enkra ya mi ko wura fie wa efie na ma me kwa ubehia boys mako 5 o metum no ade achi na ma kire ye wura hunu wo ne kamra no akaza na munim no mo bishop mla no ene de mi ko wura fie o me am de me se wura tokrum bi epono kaase de bi da so si wo ba ni pani fie ho ya semo ze he ya unya position ya we yi o mi ame kwa ne omba ye wo mi ame sini mpon o kire wo hunu no abefrem se munya no mane mra enne de se afie no wo wuye ye nya na yie eni afe nipa nyina ade wansam ya we bi wo ho na nipa no kan o ya semo me wura hu frida na beduru ne frida na metwa bi nkete sa na ya me nipa hunu because me se wo kofie wa ne omba ye wo no me na me nim no na ono ohumi of omo nim se papa ne family form no wo beduru obu gate pe na papa wada to obu kakra kire wo hwe ne camera mu no asi nso otata nchacha mba na mo nim bishop no man jo mo wan me abra ansa no de makota me abon ko ayesa ni su kura betata yawo na me wura fi ho bo fie kakra ka ya design je na ye mo anyina aboko oh ari nyanko nana no mo omoju omo ba bi ko no o mama wuye fuye mu papa na yantinsu nka nsu anto yantibusu nka ama abre ko semasi asante memo akuku dan ko dada no an ye kakai se eden ha ko mote ase a omo awre chechire sembi omnasa mo bibia boko na boko kra ya ko kache mama me ma shebe because bleach fufura ba from dada no oh yeah what is you amanfo ko jo bia test me say obi fufura o san wa obi enwi obi enwi na okọ santema ponso a achiame hene na nabuadi ono so na otwemi no so team okọ ono so ko na ya ano ne de na yenka na o si enya question busa mampo dia wo kan aka ma se mampo ohine wu de chiame ko bo so ma hine wu ya continue se ne wo so ko
baby I walk in so on any name as a corner they say true that is no back no befa back yes ro mo money si ya money si that is a kwese kakata choko e no do chana kunya so se nye ye kan sa dia nko no so na onye memecha some kana make e dey say free penny for so e dey okay dey free penny for so dey sane e dey kata choko ye no say dey ka we are true no anaka say free penny for so dey sane na kunya honda transo me dey na ma transo nenye fiada ntinye hu kene ye fiada dia ka sebasi o baya waya disua de na kwaku ka no se tumi no se no ma ye hu ne de ye te ne de ye hye de ye ne hu me maka se Nyankopon na ede ne braso se obia be comporto no so ye MPP o ye NDC o me se enya ba akofo sa nkrofo me pom de ati sa MPP ne NDC sem no na wo twon tanso mo so na di so isa me no to se koto aba na sa ba fufuro bi obi fufuro be stand ya ye ntoma no so ati ase eti ya ya kakra cheda mu nyina be dibi ya we ya na fo ho abato ya pa me mum de me no ma bi anya me nwanwa sa me de ye sa akoba de sa because obi hu atwa ene ehwedi mi ayekuru ya ye nko enim okay ngrofo we pa futu samye obi ebofie ha na enrada afutu semu a yede etu ewiasema nyina anim se abwade mu entokwa no ede bai na empempi no ekofa ba obi wo asoro besi atwa ne kunu adapa no yira adapa no eduru ba bia avreho na asefem enu tie na ye busese ede bai na bema ntokwa asi wo abwade mu efiri wo ba na fam ana bema fam ede na bema no ye ya wo ba ne koka ho asem a ama ntokwa ba sa ena di oba no so eye ya na bema no so eye ya akofa entokwa ede aba wade nim obi anim ni sinto a empempi no ema entokwa eba wade nim oba tumi gina wotwa ne kuna da pa bema pia bonten wo mantem akoma bazu obeyi ato ho enkoda su ku fees eno na kofa entokwa na ba na ene ya bre no tietia so ententem sa the nations anchor ya wale mu ntokwa ne eniama ama ni die ma wale mu de edoso kasi ya boboso na bisi fi mu ofie tumre bi o se ma protocol tumre bi o se ma protocol tumre bi o se ni aji ya hutun ye ne akoso ye de aji atum se me kura nka mintimi ya wonsem wa wale mu ubetime hia oba na hwe ne to bi hwe ne shape bi hwe form bi na wo de afano na suban ka ho ka de wanya collect point ya awo bebem ba ku mi no boza de dem dia bresa aba na wote sa nka wo mfa no nanso oba bi so de na ba wi asintu abete sa de ho no maturity and take place a munyina ne je da oba susu se me ne watena hu mi na mentisi e ya wo na aye mesa ndu na kuma gina so be ma susu se na wote se yanka ma mefa nya me metie no ne wa be yesi odidi machi go e metan ndi me kwa nkobi wode no odua ne di yemfa oba so se menti ase wa na onam so na mayesa woni ma nanka amasa me na obeko yaw eja kese aso ofie de tomre bi ase ye nyina ye demand te ye nwase ye so okay ofa me na nte sa de na so ne na tie na wope wanka so ne me bewa me na sise yesi e accident this was so ne me nkokora na so otumi ye ne amepema me a na me nyima ni because e bia me na yes akora nka ne kobe ye medene ye ti ase sa asundie beba bembe timati ase se do me ma ho dadwinti na me yira kwete bia wem to se me nya tema to a certain level se ne otie bia no me nsoma de ensa no nkan wo pa wie ni machi nkakra na enchira foforo se wo fa bi mpo na kwan accident si ye ne namo a eyeyi a anka no so de ne je bebre o banka asundie beba na enso omumu hwan na ekonya sa anti ase na mo obobrande aka o mani eno ye ntokwa ba ko e koye dai ena be ma timi aba beti ase se metiwo oba na ye ko na oye wo mse wo sere eye be ma de na enso hwi nim egosi da be na be ma ate ase za egosi da be na oba ehun se mi kuna dwuma a wo ye no ohia nipa ene nipa so start ya na chatting obi start ya no start die obi start ya me do
aye no ma nipa sam chat your be ko fa me don start here u be si de ya chire ma chire nse me don na ye boy no o ye onipa bi a o meme kura ye normal nya sa na tiamo ba akodi ase abra ya chire me do ene so ye ntokwa foforo so ehia wa abrabom se onya chusu be ma bi ana be ma chusu o ba bi a ye nia be matured enough se e wa abrabom no ohunuma bebre woni bebre dai woni bebre di enguta ho me no wa chusu mi ndise nempo obeye bibi a me senior me owner ka ne ye me dia nti me stay cool na nka so ndi aba ebeye dina ma be ma se wo beti ase se obeye na minim no ta obi ho obo mama ne yakra ka chem se ne mbran no enam de me so aga timba de afri ne nsam edinya nwanwa se obetim na obi adi nkomo ene de enye case enya asem woti ase agya afri be ma no oba ma ho de oye me dia pato nka so ndi aba fie ebeye dan nti ye nyina na wo se afri ase e program ya adwene no we da bia me ka se ya na ehia se one day anigi aba walefo ntem no e wona na ma ye nyansa sua na ye futuo wo be ma nyansa ne bia anigi aba no tu ne yerefo o yira wo da huom ne ya o mu kotu ne fa enkotire nim dibira wa ya de na ni age anko wo sere no na ne ma wo ye ha wo no no start bie so 11 na ewura tire nim watima notice na matima kon akomonim because maka jo se ewiase chiri be ma na mema nso so ye tan kase ye pa nso ni wiase ye wo be ma due nti se oba abrabom na nya ye be ma dia aka wo se wo be mature no ma adini mu ayeduru no wakura wo mo saa awurade kura boye kokko abrofo no twere bible na ba no quotation na awurade de kan fa ma ho no anko kan tro mo se bitafra tro mo buru mema so wan kan so ma adini mu do chen ye bo se ya mo mfa won saa it means enye complete uko adam fufie na akosa ze ekozi man to radio fufuo bi o na nam nim divano saa means se na nko beso ye aduane ne ma wo no ne ho anso wanya die tosini die aka wo so be memene ne saa na wade akọ wanim dis awurade aboye kokowe a wo sa akọji awurade anim se na me yere ha adwene obe pa was mo go ka ti oze fan saa di na ofri so ntimi ni ne saa ye wo ma se obe ka je ze mfo mi ni de mfo de nam ni so a madam fo mempe ndi se enso a di aduane me ko a metobi ba wanya agide won saa tum no me kan se aduane gwa na nam ni mi wo ye se ibedi di watam saa na ni nyame ntam ne ma ntam te da bia ye hunu se omo ye saa na yesu ye ntimi ntoto ye ne ma ye ne saa afo ne nante ye benya asumdi ama ye kra ne yetuma bobra na ko ye ne ya okay omna samo yo owi ya o ko ku be maka bia kan wa eze ohun ye yo obi ahin na sama wo kan ya yan che tiefo ne ahwefo papa so ofia no di for some eja kokko na so de na senchene ne doso ayade fosu awale on anu e kekan bia we nke here full time because awale asem Ghana ye kan enweda da be woni bibi so hwa abrofo ahụ konkonsa wa wade mani ho ni wo se we adamfuni we kokana se machire we broni woni times a ta abrofo mo wale eche nanu ya na wiase asesa ma na nsan broni ni we wale ya sese na ni bra na baba bia na emum wo komu pa ye ne ha de egu ya wade ye pade a de bia no ho ye strochen ene ye de kwa wade be ma wo bi so service nko eso de we be sia hohoa asema make ni nipa bi bere nsande short ase oba ho ofe mpoko atwatwa so e wo kwan a be ma fa so a se be mpedwasa wone ne kasa short ase ti sa no mani nyina no eno na Ghana ye de kwa wade because be ma e wo ho a wonse no ne wo ka ori ni nwa no ene wo ka man kan cho se mrebi me kwa nwam clinic papa bia no tokoko na papa no stroke ache no ti papa ne da ho na maame na ote ne ho ne yenim se ne yere kwa wo peso de shirt she no den so ntimi ene ne akofo so de shenes ma oba ma ye odawe kama ni modu yi eso nya be ma na wona ne mawe o se mi nwa be ma no enwa be ma nya sika no e ma o kan bibia wonte anadwe ne onya stroke no oba ne twene no manyina na de koye papa cho we yemusa se wa wutie ne wa wo hwe me e ye opa na ye odo Ghana open odo ne yente ase yakoja asore dem so kan for better for worse o mo kan se ya no mutina se medo ya utini yo the word worse no wote ase wonti ase amenko kan ye ne ya wade no ahanko na wote se obi se wona ne yerete na me yere ho afro me ba ne girlfriend on na tra so me wonya ne wade ne ho mfro do
eti saa de na da ho no eya awade no enye yize saa de the person make nyina ne se ye ne awade ne ye nte ase bi ko ebo ho ne ye ne woka oba ho fa ene ye de kwa awade ne to soso wogina so de wo pe oba na akoye de du me bi na saa no ma ni hu a na afono ko eso san tra ko ba bi foforo na wagya na si ho me maka kumase am se wagimi ana atwempram ye kye ho ko kumase so oti amakum eso ba ehwa ha ebeda ne acho wa yira wachi enam ye nyina ne ye suasua de am ye nyina me sua firi nkrofo bi ho so ho omuno ofosu enna saa de we no so aye ka no fosu enya nkola adwuma kwaku nyame no kwana ba saa nkomo we de anim bio ye nyina ne anim o ya de o na no akro bi frɛ wo so ya ambassador ye nyina na ya ambassador na me de na aba enti da me pesa me kan nyina ne enti wo fa mpra no a wo tia makum no obi anu obetuma twa wadem ya na ye nyaatwum na bi mpra twem ya na nyaatwum na bi chacha mo ye ade asofo pa wa bokra kakwe yi ne reform me chan kanya nyaatwum se mpra twem na me betwam dabi ya betoy efri na nanu peso na wahin ma ayi wahin na wonware na obi iri dwale wonte soro na obi iri dwale no hu se ahuwe nam na no fo na osoma ni kunu so nkogina kono ofosu eti mpratwe no ne awale sem no ema japade ne mama ya japade ne enya nkola asem o eye mpanifo gye so obi a ye mature na nko obi ntimi nware emma ne girlfriend ko gya ne girlfriend gye medi ne yiratem chese ne yira twam mi wa so na wo miensa enum de o bande one ne nwoye o eti obi ho no ma ne girlfriend na no me yawudie na wo ba ne yire na adome woni wo ba nyinte na ma bebra o munya wo nyina fitisa no ma no but ni nyina so kwa ejina mema no so because se wo ti asafo na efia wotim wo san atwempra ho oba ya hu adagam akwada wo hu adagam to wo yire wo fa na nya hwe aje ze woni madwuma edum medu ho no ma kedwa mewe wo ya nsema meka che ono he wonim edum me bi a yenya ma short wa wadiem because who do yira wutimi nkan just wa yire ho afono mema bebre ntimi ne omo yire na mo ntra dem kwakuna na wo se ya otete wa yire no ai tete gale metate tane pa no nko tama na mo wi ase metwempra kwa me ba ho na ma wodwa me betetew because of bema be fa na yire fia no pa tama wo dware a wo sra no na wo haida dampa so o koto no den queen se du me bi kwa wa sra wo yire du me bi a bema sra wo yire nya wo yire ho akono ofoso wonya saa de wonya o yire ho akono bi hye wo mu a wo yire ne ho mfon wo da ba yenim ayade a enye yize saa o ofoso saa wade asem ne mpratwe asem no mesi bebre enim etu ohuri ha ahasa pe ne ohura kwa etu behwe bema bia bonkwante wo bonkwante no na bro no so wasampa ma bebre busa ho saa dan unko ade ade a o ba so no kwan na ona kwan no oba bi so monkwante nkohwe bema no no ne tina na ekoyie no wankai bema no ho kire na pa na ojan ho koye ene nipa bebre ma bebre ntimi problem wono obema ne ti bema ntama na okọ adwuma ba na obegya ka besiwa ne wayi corn beef wayi mu boto anwa eno de okwaye fa so treaty saa no man Ghana ya nyai saa no man na ya wade ye behu ni se ya esese drum be ehu se yes ye bia ye bube ese that is ahwede e drum be awokwa ori ba bia na wode aye nsuo ye nim saa de ye kọ ye wade ye tufo ye sei ne obi akofa pin ena pin ye je ena ho anwo ni nyina ha me sei wan kasa woni wo mind dia yesa o trase esese no ma bia sa no ma nya kwa me makasa wade bi afutu awutum nya o mo sero emwa eti aye nan kasa ya dwen se makofia kwesere obi abayowa me hu ne hu baabi hwa wade yan wane kwa wo ye mfra oba kwa mrantan ne ena o so da bo ko wai oba bi na nwa ketwa e wo no na enye ne bibi o chacha o che ni sika ana gamna na o che ni sika o che sika ni nwa ketwa za kame no so we o hu de me hu ya me ngoma o sika sa gamna oboti mo wonde gamna de wo se me hu de me nche o sika be ma ni kwa se wo ba wo twam a hu ne jasa no afra ne ma bi tiri sa de no ma me pew wo hu ne hu bibia o wonde de ya ne se o ba ne nkoda no de sabe wo de akochem no okọ dabi ase se o ma o mind ne hu se o ba na ma fa no ana me fred no me hu ne hu bibi me bibi ti na ma fa ti se wo ye sa de na ye ntrotro ma rof ye sa se hu se edru me bia be ma
enkoso saa na dwuma enkoso saa nkosi awieye enoma be kofom se enoma kofom adie ne sese meye oba asede ma mikunu yentimi saa de no okay yankweni we enya futa yentumi saa de no eno nti no odofo sene awade no de ntokwa beba mu o nanso so no de ntokwa no ba no eno ho adesua na yesua na yetimi atwetwa atwono no se de be ya ntokwa eba awade mu no ni nyina etu ebetwa entwa kora was sex bi okra na abrafo bi country bi omo sex bi wa yefre na benia sex ne de sex se oba ne be ma nya sex ne de ya me che oba nya Friday oba obi wo nte brofo sex se oba ma edi oba so what ya say kwanto sebe se wo be kume so hu etuofo so ye wo ayi bi wo sex no ye wo mu difference wo abrofo wo sex mu different ye ne ha na one way ye wo sex bi wo se wo ne oba ne crash struggle oba ne pesa ye oba bi ho no ma se wo ne have sex wo ye ne bokoboko kra nya ne de che se wo ne struggle so what ya say ye ne ha no ye nimu an se ya fa oba me ko ye no eno wago ne ho ma dabi abrofo wo sex bebre ye wo sex ye friend na benia sex onu oba ne da kwa na wo bodu twa de to kaka so what ya say ti na obi hwepo no a no wa feel chance na yire da ho okay omra samwa de ye gya no a ene no obetumi de ye time do hwiri mienu nyina ye saa nwoma nso ye nya no ma na nye de obeye eno ye gya no eno ti odofo se de esika no no awade no de ntokwa bebam nanso so no se ye yire ye ho na tworo no no a ede ntokwa eba no ye be ma fam oba fam no odofo eto ebetumi atwa entwa kora no a eso ebetumi ate 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello Peter Asafu Moonlight ni we Peter ni Asafu Moonlight na upotu de kiamu pa na de dia be na me pa kwanya wutu akia madam Peter se o tie pa o kwada to okay ye ni tu dia eta fere ye mame ya na do tie mo ti di o mo de fere ni di mame oni ni kun bitmark omo ti ho ta bi o ni ti pa mame ya uti ame ti Peter na upotu de dia do ye pa na o ma ta mo de ta ki ni ti mo man captain medical ko na be ki o ya ambassador ya me ni na ke ta ye ko kante o ma ta mo Anthony Akowale bitmark ke ji ke da na aware no de na o da eno so ni ke enti e mo ti u ti ti ame na o ka je before that then na udi ka hu oba no na ka story no ko ti ho ni ti e di ko mo tre kama sa de udi ki ma da ti atukla o me di fi o ja oba no ni apala ko kwa ti o me di ti o ma ebe na wo no ba e de bu fo ne be ba e di na odo na e di ware no enu ye ti ho ati nti mo na odo no ma e le ba nti ma nti ati de ma ra ati no okay hello o mo so ba yey Ofaria Mogori kama pa na mo farumba omra ta ma obia wonye ho de papa ye ka ba de na e ai o ba se SK Bulas ya mena ni ma tin de ngo mo o bo ate ko chiri kuru o fa mo je se se mo tun na o ya ne ye dan ho kakra ta ki sini papa Obosio ye o ya bla amna ma so mo ti so bla na we o ya na o ni mo ei ya mba on do polisi o te ya so awale a odo ni mo no ana was wo ba no ni kunda o ni so ba ntem awale a odo ni mo no ana ba ni kunda o ni ko ba ma esa die ni dia odo ni enfiase ni anka enfiase o ma en fo ni hours min ya ba ma ne da woni ba so e ya nti anwa se ya no ya nwa awon chere ba ma da ko ba da ko iso wa dia ya won ti ase ye wale wodo ya wale ti ase wale wodo a ni giri se awon chere tu oba no and awon chere tu ba na no it's answer from and so da we SK Bulas hello what to make
Mane so kakra, mane so. Hello. Down kakra. Hello. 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 Wait. 0345 40 45 28. Hello. Padang. Baby, I'm free with you. Yeah, good evening. Majo so be mena. Good evening. Majo so. Edure nyumere say ya. Hello. No. Ade bia so be pata no. Otuom. Ina woma pata almost o do mongo pata sa no makonya program bia. Ndo mo ngade. Na just ade bia sa bia anye. Omo ye free. Okay, free na bi so wi no. Ano me ya no. Pata po na bi wi mo kempa. Ano bia de na no so nya pra. E cha no so a no so wale kan bia. Ano e free. Lo ga dia problem mo bia. An ko fa bia. O ti o bia bia tem ye no. No, father no me no me de meni no father o kempra. No de de me nyame mpra. Na ko ti cha no so a wan so wale ne. Ano e free. No problem bia ma je cha no. No, okay. Hello. Ni ti Voslo? Yeah. Voslo Pizarro ni Emmanuel Kengers. Mateo Kadada. Voslo sabre ya sempenipa na na free boatin Kengers suchi dom hene. Sabre na babi obi a wagina dwa wotie adwumadi one dada boot. Na na jase sabre mu tie adwumadi dendende won Kengers. Na Voslo ene awade sama ade abafoslo nyakopo wonhyira mo. Na omona samu opanyin kase me bona baso. Sanse woye Archimedes eba wade mu a woye Archimedes. Wonimu wade mu yie papa. Da Michel Zakwarezo. Oba wi asenye ne. Voslo awade ya na mpanyin kase me se ne kwanwa. Sanse nka obia pemuni se nko wade anka wade bakwa wieye kopem tama twedi ampo nyankropo metunu nsafre no nanso ya na toda BBC kwam nanso BBC kwam a ye bompa ya se ye pe nkwatintin die se ye do ye ho na ye tie ho ase na ye hunu die we pere ne we mpa awade betima tumpo ma emu nhira twedi ampo nyankopon hya to ho no afanu no mienu ye nsa be kanto hozo ye mfa odo entina na nyankopon be hyira ye foso Pizarro Kengers makrao. Okay, hello. Good evening, Jose Bema. Majo so eburu kata che baby afrefre udi. The man of the Sinanda trekking but Masamba Bim. Wanie. Sina mamentia ame wabeje funya. Sina awade mu ne den to kopati sina awade sikenim kakra. Kimpia program to kwanketin. Ti awade de sikakake o ma ana sina atese efo yi. Nto sumienu awaria oba na ho kame emno awaria no ntoko wo papa mema bebe ewu ntoko bebe awaria ano omoma omupa ni omukomo nano eden to kwanso papa ofosu that's government master on the hospital official phone to go to the bobia to be me chan kwanso. No, okay, hello. Hello. Kadaje mojumo. Majo so eburu na afrefre himudin. Aye dia odi sheda meku babia ni ya che omra samama wate. Bobi ate won kan yenti o. Omro. Se wo ye. Ayo. Ovoso. Ye wo mu nie. Obore. Ye. Aha, mami kantum. Sikani bufu asonda mu a ya se papa we de on de sa na ote ne kokko han kakra. Anya ni bufu aso kira ho. Na ya poso wa na uko bema awade mu tokwa nyina sika o woni sika utiti sa aboadwa nti ha amena meka kire wo sa woni sika wo ho a master ukodwom so a wo che ya semo woni oyire wo fie horo wo bu ani chie na mo bonsa ho wade da fom pa no titi aso ha ofosuo sabade be ya sika ka ho meka kire pray enye pray fa misi ha chia mo pi. No, okay. Hello. Hello. Ogo. Yeah. Abuja tinye. Kwajo space. Wa ma te ya makapa. Yeti o. To me ya te ya me chamo. Ni chamo ya. Luma, o ma no ro ni me yo. Papa.
because many young women, nobody fear what I say. What you call one of their chair, which you know that you're general their chair. And then, because you are the man one, a man one of a Dobanka. The castle of a shop of the room with you. I quite a bit examine. No, I know. Why you can't have the enemy, will you do anymore? She said she never age anymore. No, I was so. I know, I want to hear me say, I'm going to be on. I was going to be on of this month. I won't go to this is all black. I want to be done so simple. I will not get up with that. Anybody know? No one to Papa, tell him the contact. Miracle, I got that. Dress and to be here. Obama, no one or dress about 3 times, which is 3 times. What do you do? And Mamma put the one is 9 far away. The Papa is fine. Papa, the one, and I have to the one. Who does it be? I can't be no, they were by Bell. After the Banner of one in the other day, check out you, check out the president, why you step at the Okay, Kwajosu Pesi, and Yadinesi, you know, Yado friend Bessia. Anutino, Yanuanum awafo, ne one a watching plant a more dene. Baby, Obia, Nimse to Quafri Banunimo. Obia ni baby and Toquano, a sword ekukuru at the back. Anutino, adie be a man to qua eba wadimono, and none and ye catch will be say, what the form one casamusim hunkumia, na Montrase, na Montimi ACC. Says, how your Bamua. Awademu entokwa podwa eduru babia ememema etutuo eduru babia emema eja wo ho efiri abrosa so ebetifi ewuo no ni nyina etu ebetwa every say awade ankasa no nyankopon ahonim no wono a ene hyehyɛ ye utwamu a enye yie eno ti ye hyehyɛ ne kama na yetumi ewade ewodomu a ebema awade enso aye anije na yakono na afufuro bi a omunyangwade ye no omuso ni etimi age ewo awade ho me otetetu bafo ede ya yebabo ye tabamu ye nam soro ye sai enam fom enrada ye kwagona saman enra yamfa fom na yifukyira anso ye fa soro na ne ye befa fom sanse ensem no ebiwom pa bitem na aboatate a obetwa su agya na mabaso no namo koto se okrama wusipata so odofo nyo no na fu you dasani ne man so esi ho adwumaku bia dawroma ena nwumere bia yenya bi ede ebesem ye ko computer so adwade emrasisia said ye yanko baby aha nana kasache wadanfo no enansen ommo ne ho modi sempo wompem kai na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menuanom so obey si woko edie nkohini ne enubina ebra donek heba mixture ewo ho Diamond Scientific Heba for ene dia ba eye mamadro papapa adwuma say yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban busu immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nyana ana kodomna se tumase no boase kwantempo no so one abot college ene die nimhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me duru ho da ago na adiache mu da so da adiache afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya mama papa kai we dey me nyanko Donek Heba Mr. Eye memedru obi a onya mfinche du nwoto nka ho upebi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA ajeje den krato yetum emra nko na mete se wo ba no se wo kọ Canada woko suku na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amanfo akọ no enya gro Jaya no hwan edi won kwasa no. Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa kwa ma no ne de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Nesa ya visit and now turn so a oko Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wode obekọ. Say ya juma so a wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea.
And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Kumasi, Asafo Leba, Runabout Wa, Enkran, Kennedy First Light, Tema, Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, our High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale, Teaching Hospital, Takrade, Market Circle, and our offices, our Mabe so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Kanasem ya na manfo frefre ye pon ye no se ya mpase maami wo yikoku ibi maami no a wo kan wasem no wiasema nyina tie o se ne ena obi ebetie bia bonetofa na wo mso kasa no so wa nem so enye wo a bonetofa ma ye wate kwa membo anyina ne se ebra obo me ne kura asem nyina akoye se ayoja ye abemu no ni nyina mpo misa na me kasa na ondo nkasa me ho enti me fere kwa break kumase e ma e ka so onto aduru me ya na onto aduru me to aduru no bai enti obaye no e na menim se wo kọ enti wa ankọ to enam wa de se no dai enti wo dai no e na me se na wo beda haide no se haide ma ye beja fa che me ye santrase e benifo e cho tanta yo pa me tiase o metiasa ka che se okay so aka sa wo de matemi so de ma ye obi eja fa che ye kwa ye bi eja fa che ye ntrase tanto ya brabo so na me kan se kire wo menim se bibia akoda enti wo kama se wo basa ma enti e ba sa no ho no mo a be 3 days wo basa kumase ho wo fa sa ma be kumase wo baso a ahomachi no miensa ina ofa kaade ba che be kumase no miensa to be du kumase on be sese so ko do ye fie ho mi se na oba ntem se wo mpese on be hu ni se wo ba me ho waka cho me se me do on wa be da ko kuma ko wale ti ba oba ho on be ti ne hoto so ene oba be ti o do be ti hoto so de say so ba be pe me ada de ho papa no me fi wa no ada ne say oh se bia wa ba be ne mi ada abe me ho adwuma ajo enu ti na ne ho chi ne wo enu a wo pa yenti ene oba be kan say mi nya manika ene so de mi se akomom fan mi jama ne kai esa ne tenase enti emu no ene wo sai ekọ ye kwasa ma no se wa ka chob ofi asama ho ba kumase wa no akra o mo se won kra wo mo ahomachi no beto mu hu no enti wo ba no hu no mo se ai mi committee mi kwaso ni meeting no waka sa akere wo mo che se wa ka chob mo se mi onwa mi biem afede no wo de wo tete sa na wo mi so mi nim ho hwe mi si akanya asem awia mi aka mu ayete wo enti emu na me na ba ko ni papa wu ye ne kwa ye enti wo ba ho ni ne kwa ye hye ye kwa ye no ena ye ko na ade asa enti ewu afie no ke ba ko so wani ho no ye store won na popo bia ade be nhyehyeye se ye ko yi se o mo se da kura no on papa ewu won beto adaka se enti ko no ko tra se ko kan ho nsem se den kura de na no me na me ba auto so me no di we echi ne ba na on papa ewu npa me so on papa ewu ye to first time na me nya ho hyehyeye enti ye ko ko na e kwa ne ko ye ho hyehyeye ye se ye to adaka o papa ewu ato adaka ye so ko o mu susa o mu na dwuma bia ye yesu ni bi sa adaka de ye ntimi nto no me ya no ba ka se ka adaka do fa nto fa ho ka nyina ti sa nche ne ko ye nti ade san ye opra ho e na me ni ku no enyina ye ko en bage na ne me papa ewu ye ko enti ye kwa ape ye yesi ewu afie ni ho ase wa branch kwa ga ne ho ga na wo tu mo ho no wa branch kwa no ma ko no me hospital kuma se enti wa ka sa me ntia se na me se na ade papa wo so wo kire se o ko hospital kuma se se enti e ko fie na ho ena me ka se akos me ba de ne papa na me se akos de wa pa kan yo pese wo kire se wo se we na wo so be kuma so ahomachi na o me sa na e ba wo do te tese wo wan wo biem ko kuma ko ba de fia de mo nyina ni se wo ja awale enti wo ba wo wia ho no wa ba wo boss me committee sa ne wo ye nti na ne ba head afa o ka che ne se wo ko hospital na me se yo awurade sa no pa ya ye ti be ba sa no na se e wo se wo ye bibi e mo hu ni fia wo se de wo kan no kure se onwa me biem apa enti wo no se santo kwa bo ato ko ehia bi eto kwa ehia bi wo mi sa bo aso ne me ku e ka che me wo yo be se wa wo tutu ni ba se wo balo ku ni ba se wo me de wo ye da apu ikunkuma ko wadam se ya sa be champo de ku ka ni yo ne nipa wo nipa wo sa be na me nyina kwa wo gu ani mu ase eni bu ase me fa kwa papa fie so am na ti o papa fie me dem na me ti sa time no wakwaji kokoo ni sika no no nya kwaje koko sika no sa do nya kwaje koko sika no
enti bo yes I make say break up you the wo ye hwe de wan kwa ma sa me kwa pa me chance me pa to say me apu wo ka tell penny makoma mu me pe me ko to te ye me de wo te me ho kwa me pe no po kira me nwa obia me si yo me da ase enti efi wo da wa na ye biem ko so ogumeni ma papa wo fi o me be na me di to ogumeni ma se yes am you be bu me a che de wa bo me no na be gina ho wo so sti mi say ene ko wo me di akonto ma me ya fa no to de be ne ha pote ma ba ha ade ha me pote ma ba de ni say adwuma me ni nyina ye di adwuma koko yakwaja sase wa asaman me ni nyina ko tua sika no sika pure wo me ho didi ma wo ene ko tua sase ne ka ye ko tua me ni nyina ko tua ye ene ye di asase no ya ta sase so enfie nkron eye afu no edu me ka cha me say adwuma ko wotimi nye enu tia fa ma me bai be abusafo nyina ta sa o hand over ma kulei tefi ofo kwa onkom be ko fa yi so ko ye ntosi akwa na ye adwuma saa afi wo yiwa chewu ko kuma jama wale a afi wo si medi wa bro ma no ma do mse gomuti eti ba ga ba kwa me ka se kwa wo ne fom me ne ba pani no kai o heda kokun kai da me siraw wo me wa anya me hwe wa fme nsu adwuma wa mom de terapi ma nko suku obi do fo be bi na aso mo ne mete ho no enu timi se efo no e fa mo obia ne ye be ye na da achu to no ma ye bia bra mo wadi e fa mo obia wo se da me di ma bro Catching the ban. Aye, Madam Smith, how come they say, not was so, but I say, or I little one, or catch him, or no one power pass go with a phone. Kadru be as a Kamucha cocoon. I think I fear when we are 20, 15 year, 25 year, ending of this year, Naka phone and catch. I said 9 years in it. Said the enemy Busa one. Coco no what tongue, and now the sick and I just can't go. Dear Thierry say, what they are come out, Mimpo dear, naming him say. Bia sase wa for de bia wo mo sika enso da be ni be wo fom wara bright be be fom ho obe fom na ye adwuma nso enam ye chi ye do no nso diodu abachi mo wo ye chi atetisem enam say mara for adai no se ye fo apa dia ma me nso de ma wo sen etu obi afo se da ko yi ye tumi de ma seje e ma agema na ye ji what's me how come who so say na paka che be say o yale adwuma na ye na ade enyo no be oba bia na ye won ni be bia na ye to da no say me na me scam so man scam say what's me 30 million now say 200 yakopon hata so ye how many acres here be 9 acres dia get 30 million one mama 30 million say 30 million 10 million miesa no say ai now say to hwe yakopon hwefu say git e man 30 million e ye ma what's ai me 30 million man no sase wa fon so hu say we sisim to akogye 70 million sase wa fo ya jasa so mfie kwa ye no wo so akogye 70 million boy no ena boy be di adase ma so on so kan ono ane ye na de obia de ye into one we also give 5 million okunu oton afuo no ekọ ya na so de kosi kam kura adi mfie sei okay ba bosu e be se if I bosu e be se numu anase be se bosu be se hwan na tikoko no so koko ne dia papani me se enye koko a itibeti so asase on de be se na enye enti sasa so bia ja wontimi nye o ene hokko ja akọ ne abo no mko bia sase ko ma yesu enim ye fo no fu wo pe obuso pe ne ko ye fo o ko me ne se enti ese muntimi nteso yenti bi enfie ku yenti bi afi na hwe ba mako afi na be ba yi do hwan ba mako afi bi nya kakra te yenti bi da e wo fo ne so afi wei ene wo ti be sese 2 kilos aye sen e wo fo ne so hwe ho sei 8 kilos e wo fo ne so etu ja afi na ye hwe na che se ye tete kwashi koko ni bia na greek di bia ye di ye da sase ne dia mo ayen wo mu ni sase ne nye etu am dia sase ba ka che sase ye tua ka no ye tua ko se da nyina nka ho se wo nu sase ne nye ahwe du be ka sase ne mpe be jesi ga nu tin sa ye tua sase ka ho ne atimi anye wo mo bu ye kwase a sase wu afo no te dia ne ye ma wo esi dem nyam se mo nyi ye fo mai ne nyi adwuma bo adwuma ne gu so aye ya dada mo nyi ye fo mai ne nyi adwuma okay kwabere champo ne ye ne yire ne ka se ma me na aso din ne de sei akuetiwa sanu kafra wate duru ba bia ne ye ka wade ho nsem no pani ye fra wo sei fa cha me di kwajo tome wadi mfie sei aduana ni 42 tiafuo no papa gya ye wa na ye wo ho afuo no kra de me na shaase na miswa be class 5 okay na miswa ye fancy ya me pese me hunu se akode wo ye afuo bi ye kone ye no D4 Samuel Prayer Council Center ekotwetwe nkomo simadu so emra sisi ya na wodofo D4 Samuel ye kan no ne ho adansedie no ye kase yidi a adaje ebebo yen esan se wona waboa won ewokumase montre so no
ene ewiase afa na nyina enya asem ketewa no ne yefre na akwankyere papa akwankyere ne so ofomu ano ewo se anu yi enso etumi eba akwankyere papa ewufi ha ena anwumre odifo mema wakwa aba panipa bibia boko de odifo amanfo bodi kumase na dansi amanfo so edifa ho se namoso omo emua awie peyo no enya asem ketwa enya ene maya na misuru wo no isanse uye entamgyinafo ema enipa ene krupo twedi ampon ni mu akwankyere aboye no enya asem ketwa wo ho so aye fa nwumere odifo akwa yi adanse die atwagu na wo fo so ja kokko na so o mo ase man hia hembo na Jaba family house no fo so won say enra na man bi efiri manso keniago ene obae ene o se na damfo bi na edi adanse e kire ne se de koko na koko ni ntime nso kora se de ye fida dem na wono so wo koko kakraka asabi koko ni ntime nso eti die na obeye a odi ne mabegu akwam a enra nko a o fo so obae me kire na ade na nra na anadwona okokoye anopai wo se anopa niam a wohunu ni nipa bi a betetene wo ne ntokwa bi e koso no enya asem ketwa fo so ho ne papa ne se afi no agye di se bibi wo wiase no fo so no se boy bi so ye mane wo ba ya niam ankoyi chese wo se asase wo tu onya bi ene obi su di adanse kire se o mla man hia ahen wo na Jaba family house ho di eja kokoro so di a anokwasem wo so wo ba ya di niam agu akwam no ene wo di adanse ene aseda aba wo hunu say yes bibi wo wiase ofo so obi su so opebisa okwa na erufisu no na yesi asem den so ne say wonu say amanfo we na kire we na we ya kire we ene na kire say o say yesi choba aduane ebi hye tokuro mu be aduane no sambod bia no be obi kire na okwa be kwa na lie bu ho na kire say aduane na eye kama audi for to and depend fan de otie ho asem no me say me hia hembobo na Jaba family house aya dance we na kire we ofo so oba ye na American visa wakọ na refisu no ene ne saka visa no ene ya wakọ akwaje visa no ofo so obi sisu ne da papa no wo se chese atena no so wa chef ni nkula blem na wanantie anti se ye ka ho asem se wase otie power na ye ka ho asem wo hu se wanante dodo nti wona ho mba bi wase da ko tiwa na kan na se no oba betra kwa nkyere gya hwe wase sese ni nyina akọ ofo so obi si obi de ne ka wase ontua ba bi opebi yonfa no ko oba piem wo man hia hembo na Jaba family house no sese wotua ofo so obi si wahwe wo ba bi boy ne chese wo kasa kura so wotonwum ade broken heart na kye na ma wo hunu ne wonye wabo ba ne ho kapade na kwa koduru ba bi afede oba na emfa ne nyahwe obeduru man hia hembo na Jaba family house sese wo ba no one na ka bom papa bi so se wahwe wo ba ade na koduru papa na ye mesi ni na o hwe se wahwe wo ba ade na kwa koduru ba bi a wo ba no fa ne nyahwe afede ono no te oti bronu bi me bo bronu na wono te bronu no so na oba so te ba bi wunim se ofo so se won konkwo sera oba na ko ye oba na ne be ma ne da kete so ne wono an kete no empa na wato am oba no ono yako be ma na bia so a che se de ekoso no enya asem keto afi de oba na se no so de koto oba na e wo fa anim na oba na wo fa frɛ wo se oba na so wasa agu na nim ase trompe ni bi ofo so se papa no sa apewo ene obepiem wo manhia hembo na Jaba family house se o makabo eti adansi etiase ekoso wo manhia hembo na Jaba family house nya agro eti obi bu kwase obi sisiu obi do ajapade afiri o abuo oba bema bi gina afiri unsem na se oba so bema woni bema bi abre ene ye sisiu eniema wona mu nkoyie yale de wato dem penefo so nipa benya ona afiri yade de wato dem de obeye bi anya yie odi hie bi ayira montene nkankora ba bia ana odi hie bi so awu monte ase mo de pimpim adum ni adai bepia woku eja kokko na mo kuma se manhia hembo na Jaba family house niema wonam mu no won pe no wakọ awade no ko ya che awo ma enti sese ye tete ye ha bepia mo eja kokko na mo kyena yam ya adum akokọ de ko voso se me wo ha me ko ba bia de eja kokko no ko ana yeso enti kyena yam ya adum eja kokko na so de na ni abere so pe bibia hunu pe bibia ye kyena yankopon ya adum akokọ de ko manhia hembo na Jaba family house
ɛhɔ na gya kɔkɔɔ na so a tumi ni yɛ adwuma nti 0246 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase menhia hembobo ana jabba family house ho na gya kokko na so atumi ni eye adwuma for kakra so na eduru de badwu atrema sanse odifo Samuel no wonye anwaketoa odifo Samuel no danse amanfo die no anyasem obi atwene silver ho ho fe o hihye dem na esan ho ekọ tafosi echiru kudi fufu wodi ne nya obi ama nti odifu sama wo nipa ho adaje wo kire me ma meti nyema bi ase ema hu se ekoso papa woni se adebu ho edi obi nya na ni nyina ne firifi o ka kire me wo se abonten so etimi kofa ade bi ntoko bi akoye kaseti apanyini bi ntahye bi a wotiye enimanie bi mo ho a ebadwuwa niema bebre kiratemdie ntwu no hia panyin no atwu na ase no akwa munim ene osise niema nyamesrewo de mpesa meka kosie ni se wote ho a behwe niema bi a edi unya enti sa de be wo de babu badum ni adai wa me niema bi edi unya wo beye mobo se na so ba no ho a na waka kiro akwanche nso yaketu abi nipa no ade bi a yaye wo bia na kwanche wo ho sa ne nyame bo wiase yade wo ho na duro obia yade wo na duro na woni wanya dupa no wo ba no akire se biribi woni panyin bi ko sei ade bi a wogi nsunsum wo wani ade kituwa bi enti sa wawade wakwantuo ubi bi ese onya bia wo de code atoso enu nti na wo se wo ba fa handkerchief bra na wo twere wudi ni niema gum na akoda 21 days ya ade bi edi unya bia no na nu abi kwan okay enti die nti na ese wo tena ho me hu obi o tena ho a hwe man bi ni e bebo na baso ye man letter se e bebo na baso enye ne ayekokwasa se bi onu nim so bi na e wa ase se abusu afo no ha na ma wo ye mabo abaso na gipe fa ko yo yire enti firi ho no nsema wo ye nyina anye yade oye ena obodi fusem ho no ye bebo abaso adwuma we was but na this was a man letter kwa 6 months was David say ni intra bibi kurem che na de bi so onko na de ko che no kwa na papa pengam ko boy man pudin abedwuma kase ba na ade kitua bi wo konya de ho su prekusum na prekusum so se wo mpene na ma besu nu su enam wo fabra was nam be akwa se preku na was ha was wa anwe kro su su wa hu enti wo ye ho no wo ko no was me se koye wo ko ye na de kitua bi and wokoya bema ewiase na hokwa sede ehunu no nyame abadure se wonuma num na nya hode wonko wanum nuro saa ekobe se 8 years enti new trim se bibi kuram enti na odifu Samuel wo de niema ha wa brabo mu ha upagya ye na nka ho abeka ho bia no manwe ho fabra e wo ahebobo na jaba family house na wa behwemo de na anka chifu de enne ya na anu yo freezer ba yi kwa da ye wes ni wo nipa ho adaje enti me se sa wo tie mia wonim se man bi bai koku fokasie wotibite dodo na wati koku ni ka wie ya na ne yade aba ubetima konom nsansetirima ache sika ni nyina dam enti sanso a obeyade yadafo chese obi anso adwene nkoso omso wa bere okoti koku no wa bere eson dodo apafo fa yesu a omde je adum na dan wa ze hwe wo kire na de bi dia de bi ka ho ba mi da de meti ba akopene de wo de ka ho de ba anti wose se yi koko no ko ti no nya sika no a won fa nko bank na mo nyisu ya no bi won sa nko eche no nko isika foforo na cha asa won nya sika no wakosesa no no hwade enu anu ade bia okaka ho de minim ti wa odwum ye wose se oti koko na se nyeme ha na akosesa bank a wodi bibi ka ho obompa ye kire na kwankyere bi enti akwankyere ewo wiase ofo so ha ewi obi ba ha no onim ha no obisa se wo pe ha
no bone be na waye nyame am wani wo ye mason eye wo ye wadwuma na ani no a e wo sunsum e de be ha wo ni bi enti brodifu sam ho no nche oni ma bi yamfe pem obra ennewias ma e wo ye wu enka se mi nua bi ton fosu ntimi kotobi wato asifie mienu nko akotobi a wan hwe abore dwekora wonto na wadi enti mesrew se wo pese otu kwan se wo pese wo kodi ade se wo bibia ye brabom bia penka ne wo mu kodi ade no atena se me na yam ni ese hene e be dan no e wo sunsum na nanom de nkomu na no eno nso behwem na sare no wo kan kwase ebuo bia wasam wo court ba bia wodi bim wo kodi fa bra no ma woni bim na wodi for dia mensi ho bibia wo wiasem bia pese wo ye bia brodi for sam ho odi ye fa number ni tudwa 0246 66 71 17 Ofoso ye Kumasi menhia ahemboboa ejaba family house echena yam ya ado akokọ diko jakokọ na so enti de na ni abere se ope bibia hunu pe bibia ye wose mananti abere mechena abere se wonte etia nsufi mu a nsupa de ofoso onya anokwasem be pie bo jakokọ na nim na wo hawo no amane ye no ni nyina nyakopon fe so enyimfiri wo so na adanse etiase so pese odi adanse de a bra menhia ahemboboa na ejaba family house so person be dia dance here dia we are frufo so be kire ba bi na wako o dia fia na o dia dance here ofo papa odi fortenase eduada kwesi memenda okay anopa no nsia na fa no wote ho no miensa no akọ kwesi ala no mfa nya adwuma no kwa ho nko transe ne waya ma manfo nyina no kwesi nyame se enye yie ampanzo ye yie ntimesere tutumiri kabra ade bia o ye bia mentranse ntesa ebedi unya na boode ehunu se afa no kokwa na ye bepro sabira ho odin no ena ese utumiri kabo odifu samo yancha lawyer Derek Asante okay mesa na no obai no si mi nsia mi wira fimi ko bitu kan to mfa nche okay na ya mi ho so ofre me be ment mi afa lawyer fa che na phone ni mo se de wakoye kese pa o enti mi beta mi nsia madam fu bi mbre bi wo ye ma de be ye me ya mebo na so me o lawyer edi na wa baba bo me madam fu no se we attorney general me pa na so okay bo so akwa bi ko police station se obi abu 2 years wanya ayi odi loto 20 million wodi nika kokko pim kanta no na charge officer no say are eno was mpa cha obo asum ba ko a moje sei eno are na abusa say ansam fo no say akwa bi abu be 2 years no nika pre na wadi loto wo beso be baburu so ni say wonye scan tua wo be pene bo na ko wetimi abodo do no eni sika no be fa okay, you know D4 Summer Broadcasting Center and etwetwe nkomo no orofo ade bia dane nkonu ya dawo so bia no menhia hembobo no D4 Samuel ono ene be pai fa ahudie ene wo je enso ede ama okra na oso wanya ahome na wanya ahoto kekede yakwakuanim okiti kriki akokomu ya ngoro ne paboa eyasem owiase e bayo eyasem kase papa ebinum ewade nya japade ebinum so ewade eyasem panipa na so di no de say pacho friend Kwajo Tome wo papa pa ene kwabena champon pacho yadimi be ware na mi branimu kakra yadimi be ware na mi swa ti na mi nim senya mi papa no mi nyinu ye ya na mi unti mi din kra na ya wo mi adima me no omo sesa no adi ni din na to me so oni na ye afuo no me pacho an afuo no ho abakosem betumi akakakra pacho an yenti o pacho afuo no omje kwae no nini nyina na hyase edoye ebu nia afuo edi kan ti ye edoye no wie no na oja ahokọ kwae nti afuo no oja maame ti me ne maame na ye tutu ho edua bro edua banchi na odi koko ma efiri kwae ho bae ma ye didua mu the second one nini nyina na edoye ebu ye ehye ye eye bibia nti eba se oni maami nya asem kakra no na oja o se fun kra dia fe die onye biem
nti afuo no nyinaa da ne wura ya ne da omo na nkwan so de muhu dansifo bebrebe na am se da bi de wa me ne ma me asi ablend de entimi nya ma afuo no nya dai enka wura mu sa timi yi mi hu si wo do afuo no filtre ebesi tire ya ne se uko afuo no ma hu se ewura akra bi e dai ada afuo panipa etiese se kwabra champo ka kiro se afuo no wa no bia obeka de asem ka no ho ba mi nwanwa pa aguna sama afuo ni se afuo no wa bre ho me pa chawan na den na koba se wo kogi sika no abusuan mo kogi asase no kra se wo munimo wo no ma me kra se mo do afuo ni bi abusuan ni de minim se no kra na o munka na je se kwa bi so mpe so mo fa kokoo na o mo pe so mo fa kwa bi su sisi ai o mo ne papa ni ya kwa na o mo e fa kokoo no okay de na me pe ni abranti kura ni suku kura wantumi anko di papa ya chia do kokoo ya ekoduru ba bia wo de kokoo afutam enkonon e de akwaje 30 million titisika yɛhwɛ na yɛmfrɛ abusua yɛkɔgye asase ɛwɔ mo ho na yɛne wɔn entwetwe nkɔmɔ 21st clinic yɛ siatica inspector for yɛnkɔ kotu siatica yadeɛ no ase siatica ne ntim yadeɛ ɛyɛ pa 21st clinic kuto ene tumi ɛde bibidro etu ase wɔsɛ yade bibre biada yɛfa emeda 21st clinic na saa siatica na yɛ ka no yadeɛ bi ebeso sisi na fa osirimu na kokoma kosi na ase ebetwu dwimdwim pa ɛya laboratory ne scan ne fidi ahodo pi 21st clinic kɔto mo a ɔno bɛfa entity ahodo pi mu massage no so ɛyɛ adwumɔdɔfo 21st clinic se menka nkyerɛ sɛ wo pɛ na kyira kwan ɛwɔ kumase ade a ɛyɛ hwanda braka hawo na wone sompa TV sompa FM no na wabrusa akuru morofo yenko ni yenkotu ya dia so obo ase cancer contest ube hunu ho saa na be hunu wonkan dome market sunya ne kranza tachiman 21st clinic oye krado ready ewo ho a obetumi abo akoni ansa nyina so orofo yemfra wo mo ewa homa wi so na yenkotu ya dia ase 0540311311 0540311311 koko ya de bone pa na du papa etimi etu ase ema hoto ede fa hodi eba 3A coke capsules cocoa master eduro nye na ebeba eduro eba dwaso ache omanfo dodo no a wode eduro atu cocoa yade no ase no edi ho adanse pefe se 3A coke capsules no eye cocoa master papa orofo cocoa no se de sipoma poma to no hanu odene untumi ntrase yi uja nan moja firimu eba cocoa yade bone pa orofo se cocoa hawo nko ade a 3A coke capsules cocoa master over the counter for so ntie omkoto bi ton ente so emfaso 3A coke capsules cocoa master eno ne di tu cocoa na se colina ke badani heba misti heba yenko apidank ebenya bi ato 0546107107 0546107107 clinic of the moment here Tabita clinic or of what Tabita clinic say diabetes and prostate infections there and from baby Tabita clinic which was here now what the amount or of what a dear ya dear na the kodan Tabita clinic I want to me wow and my dear no into me and free so or of one many one say ya dear nipa benya wa ya dear and not enter my dear end do crow a Tabita clinic resume can say oba obabua konya san nyina so no aboa ama ya dear na free so home care no so adwuma konya befa so obedidi nyina da obekire ama nyoma konkan pa oroso eyukuada ya wada a free process scan no be makoho ne ko check o check anyoma be konkan ahojo da ban City Junction ho na Tabita clinic ko ye adwuma enkran so nyane takwatakurade ubehunu ewo ho anopa no nso ofiti adwuma se no nan wapon adwada kosi fiada Tabita clinic say obekọ akohome na adwada onso wasaba 0260196219 0260196219 Apostle Dr. Amagashi Herba and Spiritual Center penipa wodano no na nasema woka nyina ne se baha banduro padia Apostle Dr. Amagashi no size ewo Ghana ha nyina orofo Apostle Dr. Amagashi so foso moya de bia din efrise yefiri nanam yemu eba no ne ekura ya doma chede ekura ya dwuma dada haban na wote wodofo Apostle Dr. Amagashi say se yade nko na peso otu ase a okotakurade a obehunu enkran wo ho na kumase ade
macro oni old police station no and the boho pay yefre apostle Dr. Amegashi na yenko Amegashi Herbal and Spiritual Center na yenko pay du papa emfa enkaya de na asie ntumi entu emfa emayen 0547 044307 0547 044307 apostle Dr. Amegashi no eyekitima orofo kitima wonuro na kitima no said ya brochefo di kitima ho adanse no enya asem keto na je so wo Ghana hapa dia na so ye wadwe so betena to so a entumi emmo akwani ase nyina so orofo yenko kitima Herbal and Spiritual Center na yenko pe edupa papa emfa enom se ye ka infections a kitima ana se stomach ulcer kitima stroke no so pressure no sexual weakness kitima sa na fibroid no ajo yema boso enu tia makoda entumi ento yefuru no mo ba yeko kitima Herbal Center na yeko padu papa na yemfa entu ya de ase ade bi ye yade pa si ansa ye de koda kitima yenko ensan emfama obetu ase na wode amam abu akwawu ena wo Methodist asonda na chipem ena abehu no wona twebu akobia secondary school no ena edi enhwani mu 0246 914717 0246 914717 sa ena kitima ese menka emfa encho difference wo tese ese wo baby ababa beda adwumadie bi ena de wa bepiem ewa asantemam ha enkanka kumasi apadia orofo anwumere be hotel mekanfo namde ama ho eye difference hotel na difference hotel se menkanche o se ono de ni room so no nyese afi na wo ba be dwa nanum dabi adepa ne ton ho esan se ni room so no eye kama wo da obeda na ho na ade chi a ohun asisi ho so no watumi akọ onwuma so wo se anopo be ma breakfast yo wifi no abetumi de a chat no eno so wo bi so ewo ho obe connect o kama na wo restaurant ya 24-hour economy restaurant ye ne koda ho enwoma be konkan enso edi ama orofo wo ba ho obetu atwa kakra no de didi sa ena fa ko obe pake o car no so no eno so eso pa say ye pa bi papa da pa dia na eye difference hotel ena me kanfo na me de ama 0549 582 099 0549 582 099 and 0595 371 597 a difference hotel and American phone na media man e wa hwa ya o Sompa TV ne Sompa FM 21st clinic Bruce ya chi ya and a difference hotel and so edini juma kama Siapa TV papa na ya kwa hwe asem nipa nyoma ekoso na amanfo ebu amanfo nsam jo maja padia orofo Osborch Enterprise TV odi free UK abrochimem aba na ye kanfo na ye de amount sana fridge no so odi free US aba orofo wode nyoma papa na aba Ghana fo atu aguso a eboa bo mu ye papa orofo say ye TV papa any fridge papa dia na Osborch Enterprise na ye kanfo na de amount ebua kwa wona twebu akodua JHS no na edi enhwani mu saa na akọ Ashton Dr. Mensa afamu a tasi rank hwa ho na abehu Osborch Enterprise yanko na yanko enkoto TV papa na yemfa eni edwuma 0277 788 845 0277 788 845 and 0242 026 375 0242 026 375 enuti yanko ne kopo TV papa na yemfa emedi edwuma kama ya frasa asiwura na wonfa ne phone na dum ya asem ho ene ya hye no bo wo hye ye bo se woni ye betwetwe enkomo na eduru sei nu a entokwa ya afura na akeka no soso oyire ya afi ya asem kase pa anunti no me bofotene enso ekọ afuom ho kwantabisa Isaac de okohu ye no momana ntrase na wonka bibi emfankyere ye esanse babia ye hwehwemu ekoduru ye no na ewo se papa ye frɛ no kwabena champon ono so etumi ne yen eso ekasa na afuowurafo no anasa asiwurafo no so no omo so yetie wo mu anum asem ekoba ne sa na eye akwa kwaselefa panipa memo akwaba
Jaja ofosio. Empom te sɛn. Elwade adom bɔkɔ. Bibia bɔkɔ deɛ. Sister adom bibia bɔkɔ. Agona saman wano ene koko hwehwɛ mu akɔ ye deɛ na akɔhu ye deɛ ne si hɔ. Yo ofo mi da ase na me ntia ye tiefo. Ene korɛ kwa agona saman sɛ me kɔhwɛ afu a ye ka ho asɛm no. In fact, baby afu no wɔ pa ne baby a kuro no wɔ no nya kwanketoa. Me nante bɛ 1 hour 20 minutes. Ansa na me du afu mu. Na me ba no nsuo hwehwɛ wɔ pa no so wɔ no. Na nya asɛmwa. Ene korɛ afu no da so a etwa guo no. Afu no ye afu a meka sɛ ho emfu saa sɛ ne ye mekɔ na busa panyin ne na busua no ɛkan. Ɛyɛ afu a emu da ho a metimi de matari a me de ba adwuma yi. Ɛkɔ ne na mafu no nyinaa video afu no. Na afu no ɛyɛ koko a wohwɛ asase no nya asase a ɛyɛ asase a enyim ne man from. Nti afu no en number ya no ɛyɛ bibi kakra. But according to maami no nipa odi ka kɔyɛ afu no yɛ abusuafo ya mu nipa no kɔyɛ afu no nipa mienu mo kɔ asase no so asase no enye nti afu no kɔ mo antimi anye ɛyɛ koko ya kan wasem yɛ yi ɔmo antimi anye abusuafo mi na kɔ asase no so ɔmo antimi anye mo asase no enye papa nti maami ene ne bani na awurade amadu makoko ya yetwagu yi ye huni nti mi free enwuram hɔ no na me bɔ ana sɛ ne me kɔ papa no hɔ na makotie abusua no nso animu asɛm me kɔ de papa no ɛka ne sɛ maami ya ɔde asɛm yi ɛblɛ no onim no ba bia papa ne friend sɛ obɛka ni opanyin no Isaac Mensa Bonsu opanyin Isaac Mensa Bonsu wase wo yɛ adwuma commission of oath ne se wo kɔpɛnsi bibi nti nem se nani nti se wo fie ɛne ɔbɛpɛ manso wɔno ne abusua panyin no nti wase ɔpasɔ kyerɛ me sɛ maami kura ne ne bɛyɛ a ɔmo di me ɔmo me nkyɛn kura no onim ɔmo ɛwɔ ba bia na afuo no wɔde maami ekunu na musa nse wo maami paache o maami ekunu ne betu sika ma wo sɛ etiensa no wɔne hwan ne bae wɔne wɔbɛn ne bae wɔse an ɛmese nti munum sɛ wɔne ne bae na ne yire wɔse an ne yire na mu maami yɛ danseni ɛde ma ne kunu no no wɔne wɔne ne bɛgye afuo no so ɔmo yɛ kasa ne ɔmo ɔse ɔmo wɔ hɔ na papa no bae sɛ afuo no ontimi nyɛ because maami ne bɛyi ɛmoa no wa asase ne so nti sɛ wɔno wɔyale otukɔ ne kurum sanate ade abusua no mfa ɔmo asase na ɔmo nyom kokoo ti abusua so sɛ ɔmo tena sɛ na so ɔmo so mpo bi ma ne kɔ kokoo no nti maami ɛka bibi ɛno sɛ ma ne kunu ne kɔgye 30 million ɛna ɔtɔn ma ablanteɛ no nyɛ sa neteɛ neteɛ ne sɛ abusua panyin sɛ ɔmo ne kɔgye 100 million no ɛwɔ ablanteɛ no hɔ na ɔmo ne maami kunu yɛ champion no ɛkan sɛ ɔmo ma 25 million ɛna ɔsɛ wɔnye ti ɛkyɛ na so mpempempem no na sɛ ɔgye 30 million nti 100 million am kɔgye ye no ebi emu 30 million am tene ma maami ekunu no na kyerɛ sɛ busua na ton kokoo no ama abrante na na ɔmo nto ma no ɔmo sɛ trensa ɔmo so agye abrante no kɔtɔ so ne kokoo no ema no na kokoo asase ne da hɔ kakraka o sɛ abrante no yɛ obi a ɔno ɔpɛ adwuma ya anka de maami ne kunu ne me yayi no anka ɔnye ka asase ne da hɔ no ɛne na ɔsɛ nkɔno ɔgye na nkɔ nso ɛdo na odua na otimi busa ne sɛ ne kunu ɔbɛgye ne yɛma me nkyɛ ana sɛ ɛho hyehyɛ ne sɛ wɔsɛ ɔbɛgye ne yɛma nkyɛ na ne kunu ɔmo yɛ nkata kora ɛde ma bɛma no ba akɔde to maami sɛ ɔmo ama ne nkata bia ma ne kunu anka mfa nkata bia nso ankyerɛ no na yɛ bɛ pani ehuru yɛ de mogya mpani tirim bɛma no sɛ every day one adwembɔni wɔ ne tirim akrata wɔmfa nkyerɛ maami enti papa no gye tum sɛ omo bagye asase no yema me nche no bagye no wase yema nche na omo bagye ofosio fantastic it has okay kwantabisa Isaac ene koye san hwehwemu yi de ebaye wanya agye atumu se abunu no de na kyese ye bepem akoyanim ya asem ketwa na ya na mekan ada mekan asem we se eduru baabi a ya santifo ni bitrimu odin bitrimu odin o ebitirimu odenti emusase kokoo dua yi papa no betumi ayesefo we nyina adansefo so wa aguna saman kyerɛ sɛ maami ene ne baba man akanfu ne ho wɔba wɔne ni kura kɔgye asase de si dan ɛna ne yene ne kura entumi enkɔ afuom ho bi ɛno ti ne dan sa dɔdɔ de bi wɔ so a adenti na maami ne bai edibia enye yie enipa bi enhwɛ ne yie Panama Mesentrase. Ayasem kasiepa. Ayasem kasiepa. Okay. Dennis Sanka.
Odisha no yo kese na onhyira maame a one ne baabe na omoa o manso so ya me bia maka o mesi woni pa bia no se ukura asomdie na asem ma ya unhu asomdie so mfa so unless asem aba na wawa ka che won se na me se ne be wi anka mi ja ma ne kai ya ba pa ekwan bi so asem a wo kan eto asomu ekwan bi so ento asomu etese obi aba basiro ya me nche obetu eska one ne yeraba nti ba pepe so ka che se anka man ni wuya diga onim gro hu ne yere hu ne man ko won chem fo mo de mo mana o twen se obeye dance ni no obeye de nti papa no bra no wo bre no se biwo man ne tie kura na so ne bre nyina wo bra ma wan no onipa bi abre se ne ma ne yere ebedi sum fifiri nti da chi bia wo ko no wo ye ne weda o de abusua de mo mu ya ne aka ye yere ne ma omu ne nya dodode ne mu kase pa afiri se na busua obedi chi wiase no no obadwen ba bia sa na wodwene because abusuafo no obi akura be ko ba bia wufiri no obi abekọ ne dofo ne ma akoye abusuafo foro enti wodie na obe kreti adachi be bodi dia kai wo no eno na ya na be ma bia na ni kire nti obe ma abusua bi die na so na yiri ne nya ne tira de titiri we di obi aware one ne yiri ne ma na edo afu wo ya we omo baji betua wo ya we di se ne sebeta fra nipa nkra sa atiase wo nwi di se wo hu se ne ma ene ne yiri da so wo mu di djuma ada na aka se be man ne beji ye ntimi de minim oba ntimi mfa ho na so sika o mu bodi ni sebe tafrache how pro to su go kura no so also de mu obi so on to aso nya aduma abeji 30 million 3000 wodon sabe so ya basre nipa mentimi hu tro be ya nyini ye nimsi ye ko wu wona na bone do so ya diri kamu ye wrade favor wo kwabrane na wudi wu na nte 70 80 ka be odi bone ya dru bia you need to stop because owu obo kokko na wa hwese watoto akwan yi se ne ma be kototi ama we dia papa ne se da bi onya ne sa sela ne obeye no ane se osisiri pa obodi pa pu no akon akonani dia na obenya ye ba se so mo mani mra mo so kwaku kutabodua bi se be ma no egina homa na so hello panipa memo akwaba opania champion ni wo fosu abu ageme no kasa wo sompa TV afidie so mebusa se kokonu a wo ne wo yire eye no agona sama no onko ana akwaje asase no ana no yire eno ma na kwaje ye dia wo yire kan nyina ne se wonne wa bre wo abrabom uhu no na wadi 26 awo so wo 27 eni abrabo de ni muni na di chimshi apa na moano ene mo last stop eye agona saman ya mokwaji asase wo yire kire se wo di asase no kokoo ni nyina age 30 million se ubedi wo mo abura wo tu afiri kurom agya wo mo ba cho okasa oboa me ko ja asase no asase me chire ye no tie wa mo me afore anya fu no oba me skache oba na wo de bo ware mister efe wo nyom nya tra sister akwara mo kanche se omwa me na se ye fu ne ba me me de menya me sim amakwara fa akwara na amwa me na me ba akwara efa mu ne makoton di na wo kwa pete me se ma me makwara ne ensi efa mu bi ite wo jana se afu no me ntore ye me enche wo ti me ntore ta so manyi di me nya kwa fa mani mwa me ana wo me yare ye no me se ma je ta sin fie tu me se ko ba ko kura o so just omaji ikwe no uma me maton eti na opania champion sesi ano ubetumi asise pepo se kokonu a mokwaje ye no a eya bunu no wo yire ena obai omo ansi afuo mo omo amwo bi kura omo nim ho hwe ana omo se wo asase ma ti menya afuo no asase ma ti menya moko ho no asase no mo ka kire mo eti panin sesi ameno kase wo fa he so no me da wo kebesra se batu yansa afro na yasin konwa na yahu kwapa ye befa so wo se sei o se wo ma panin na sesi ano kokonu a ebe na acres no onko ana wo ye
oko matimi anya afuo no na obanyo kwese betima ya afuo na me da ko che ama ya afuo ke se ya am so omo fa matimi anya afuo no na sesi asika sai na woje edifra busuafo no na me che omo che afuo no ana ma ba do boy masa saka ka cha mo se mini wona me yare ana mo so ke se yare dia omo me 30 million na me fa so me fa so yare ti me ti en wala o pe cha me yele na me tu ti aka ni ya aska mo me free wo sa se no mento ye sa se o ko ni sto sa Kwabena champion we na sika na woje ye no wo yire na oba no o ma wo mu bi oba no a wo bo akoko no a wantimi anko sukuu no wa mo me ma fun ma nye ko lo pa kwasa ma fo ko bi so mo we ko kwasa ma ya o me ka chi o se ka o wa mi ato wa mo mi ono don't take it say o mo mi a o re se o se o so me se me ko je pa ye nto mo mi wa mo mi Etiasia no ubetumi aka kire wiase man nyina se wo yire no wa amoa wafuo no na sika mode onde koma abusuafo no gi asase no sika no ase anefare ba ne se wo yire no onim sika no hu bi anasa wo yire na adwuma bi na mokoton ye na mode koto ekoje asase no na Okay, oko. Pani me busa se dia mokoje asase no. Anya kwasa sikasem bi ekoso. Na sika amode koje ye no dia na moyoye anase faso be na munya ya amode koje asase no. Na me tinga so. Ono ni mi ati koje asase ekoje koko press. Ana o se o bi ya no. Ana o se me meti ta oko ni so. Isa no. 5 years. Pani mesrew enchiri wahyew ya akoso ewo afuo ya one woyire ekoye ye no ama ensem wo yanhwe ya ebepia firi mu aba no enuti ebesre se ka betu ho anamo na obeba ha na ye nyina ya tena se ne ahwe kwampa ebefa no na woyire wagya na volume okay te mo fa se oma ndi asema ko sa fo so ha na de sel ko no fa se ne mana mo me fi ho no okay kwaku nsuo ntimente yi ni ye ka kire se kina mefre no the nation's uncle o se kina mefre no ya o se afre no me wotimi di nkomo yi ye de compare yo ba na kan ni hu na mo wa yebetu se ye be kana se ne o kan agosi nyina se se beta frache oba na anye bia oba no susu oye bi ndiye ne na sabe ye kan yiri bi na anye ya ye kan yira ba na asumbi aba efiri se ye ntimi ma megina ma me die nko aso ko obi ka ena ono so beta na de so ye ntimi nyina so because na ye ni ho di ne betuma hwe no kore no eye se sabe ye kire fufuo na anye ye be kire tuntum ye tuntum na akọ hwe no kore ndia be ba na ahomagie ne asumbi atima ba fie ho ba pa ntimi me kan kire se o ware ma me so nya aduma bi a wote wo no wanso ne hwiimu tia no wote ne ba bi ne wahunu kokoo no odi mirike ba esa wa ahoden be ka ne woke enti na oso pass mpaka oso miehunu se de ade ne tie nya pa ne puma sibira sumdie mu ne mum so be ko so aye ne sia da na tro de a ene ye woni e ma hwehwe no kure wa santemam ene wiase de akọ ka sa ade ne nan aduane akoto ane se onhwe no kure wo mtro do ye timi nkonkwa ya ni it is obi tie na ne busuani no a on kan kire ne se on fa no kure nto ba bieda ansa na ne hwehwe no kure na yiniti yesa akobasa onje nipa mobo no kure na ye nyina ye pe na asumdi aba ohunu ne sa beboa ya e period. Okay, ya semo yenko na so opa bia da na opeso oda na ho a ashfom ena e wo se ukọ na akoto na woda so afiri se ashfom e ba wo man Ghana nu ha no o manfo dodo no a ena agya tumu a se se no omoye ashfomes enya asem ketwa orofo akapitafo nyina ese se wonya omufom no bia ekwa ofa so ede ye omunkonwa no ya na efe pa na ashfomfo na kura so no omo enkonwa dada wotra so a eso eye foto enya asem ketwa orofo ashfom se wo monyo ma pa wo mo ede wo mufom no eyo no
se wokɔ Ghana afana nyina no a omo showroom so ahodo nyina no wobetumi anya ashform no bi na wode edi udwuma se ye enamu na abuo ana unompe mu atechema eye ba nompe saa no manfo edifre no eye ba heba hospital na make kanfo nam dia man wodofo o spinal cord no eho aka saa na arthritis no gregre no awe a wodofo se ye ka nompe emu asempa dia uyi ban dompe firimu a enye ye kra wodofo se eye stroke ana gonorrhea na anasa yade ahoduo pino a yemfa nkɔ hospital na ontumi emoa kama enkuda obemia enso ede ama yemfre ban ewo ahoma we so 0244988004 0244988004 ba nompe na me kamfo na me de ama ye mema ti daniel atadwe Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital edupapa odi abadwa so donate ba mesha orofo bema mema miemi omo nkyere wom na ye tumi gina brane se bema na wokokon won paso a watumi adi nkonim no donate ba mesha na make amfam dia ma fa ko etu nuro wo man kan bia no donate ba okwa ubenya bi ato Kumase okoba bia yetonyo tu no abenya bia to sunwane saa na wokanshi drug ni yenkran ubenya bia to edun kwawana anase ashama tema fam ogosho takwa ni be bibia da ubenya bi ato 0246727677 0246727677 doneka ba mesha ene kanfo nam dia ma na piwak fo na de edupapa bia badwa so piwak natural health limited omo ede 3p garlic mixture abadwa so na garlic no a yedie no enwoma efirimu eba no enya asam keto akora vitamin C no ebi wo mu a ebo ni padua no pa sa na abenya minerals no so ebi enso ewom orofo yenko na yenko pa 3p garlic mixture no bi ebeboy baby a wo pressure no ekosoro anase oba ofiti kom no emwa ukra asma yawa na osododo stroke no epese etata wo 3p garlic mixture ena me kanfo na me de ama rofo yenko kumase ye benya bi okolina keba kofodua so ye Gamson Pharmacy o kanshi Angel Heba obenya bi enso ato yenfre piwak ewa homa we so 0248928824 0248928824 piwak natural health limited drug ya badwa so na ebo o manfo ewo mo humim ene emma fuchi komina 3p garlic mixture yeko pebi enso ento express group from ya kontusemo orofo emfa wo sika enkoma kwanchen phobia se wodi u2 kwai debi express group na me kanfo na me de amawo se ukosu ade wo abrochire anaso okoye waletu asa na onye sika ba hwe abusuafo orofo kan hefa na apese wo kro bay na apese wo kro broni kro mbey express group ebeboa pa orofo yefra wo mo ewa homatufo we so na omo emfa enchiremu no emfa emaw 0552822777 0552827787 express group na make kanfo na me de amount so oba obesiesie ho ama ho ayehwam oba obesiesie ho ama wafiti komu no enkotinsim enye wata adimu a Jazz sanitary pad na make kanfo na de amount Jazz sanitary pad ba ye din awaje no enya asam ketwa asuku fo to ya ma menum nyina eto enkane no na ye de amonsen tomagu bi odabe eni bia ba enu ti no Jazz sanitary pad na make kanfo na me de amount ne duduom opese otobia 0302 235 2295 and 0501 390-337 Jazz sanitary pad Lasta Ghana Limited omo enede Jazz sanitary pad de abegwa so kama ensuo no tuto wodofo ensuo na etoto no amane ntongu atadwe ye nananom akuafo mate dene afra se fertilizer be na de ye wadwuma sa fertilizer no amwa enne fertilizer abegwa so omanfo akyeregu so na eboa wo mo ema wo mo no baye no eso do so na watumi ate no abiribra eye odi egu kokoo no so anasa wo patra no so a ebetumi amana so do so na waburo so watumi atwa no bebre orofo yekoto OCP fertilizer na no enne fertilizer na nanom akuafo Ghana fo nyina agya tum Africa ha nyina no omatumi agya
atum yɛmfrɛ wɔ mo ne dodom na wopɛ bi atɔ na de akɔdi dwuma 0345 909437 0345 909437 ana 0345 909433 0345 909433 ɛyɛ OCP fertilizer na nanom akuafoɔ OCP fertilizer aba bɛboa mpa azigblibo sonkalu tagoka ɛyɛ togbe ahaban kɛkɛ ɔrɔfo togbe ahaban kɛkɛ amuhu ni saa no waba bɛboa Ghanafoɔ papaapa ɛno nti no sɛ adeɛ bi na akyerɛ wo so anaasɛ wotumu sɛ tufie bɛyɛ wɔyɛ wo ɔrɔfo wosomu a na awai wotare na apan ɔrɔfo ɛyɛ togbe ahaban kɛkɛ ɛna yɛ kanfo na yɛde ama wo ɔrɔfo togbe ahaban kɛkɛ wontwa mogya na saa ɛnso ɛna wɔnyɛ dry pocket yɛ sɛ yɛ kɔ togbe ahaban kɛkɛ hɔ ne yɛkɔhwɛ sunsumu deɛ ɛyɛ yɛ paade a ɔrɔfo na yɛkɔ afigyase akwantempɔn no so kuro a yɛfrɛ no Bomfa na wo so bɛsi wɔ Bomfa Hospital Junction yɛmfrɛ togbe ahaban kɛkɛ wɔ ahoma wei so kɔdaa no bɛfa wo na adeɛ bi a yɛ sunsunsɛm bia no woni togbe ahaban kɛkɛ akɔdi ho nkɔmmɔ 0244 484747 0244 484747 ɛyɛ azigblibo sonkalu kagoka ɛyɛ togbe ahaban kɛkɛ ɔmnasamoa yaw yɛnkyɛ tie for bra yɛm sɛ time yɛ wrapping up na hwɛ Cynthia ne nuanom ɛwɔ US amenkyɛ 2 cent 2 cent manager na friend ya Paul o yemi amenua o kwan ya so fa na de a ye de ye containers ye di sit down ya de do 2 cent wa na de bia won sabeka ye nua yi enche oba be so ya sene tie chia na pa 2 cent yaw o se de bia tra awalesem e kan e de na ma ware e ye de e de na ma ware koso be si dan ana oba ma ware oba a yo bi de hye ese seven preduasa wo ye dan kra na oba wo ye no ho ade te se dan kra na enye wo de a nti se wo se de make ye chinyije se ye wo de a wo pa no oba ate ana ne be mate no owu a wa fa opekosie ni hwe e wa santemamu a ti ekofie ni akosere oba ne de nakọ eti ebesi dan na oba wo ye wade a wagya ne maame ne bo na busua pani wona do nse ka na obu no tu ede ba wale no enura ya maame ka sai utimi se ebro de wagibi wakwa insa no wagibi pa na me ka sa asemo yi ama awarefo bi ate ase se wo ware wo ba ne se wo mpe no a eye beta se odi ne ba koma na busua fo danse wo be so ma bu no pu nipa bi anya mfa hodie bi am obi abu obi akum obi amen no nenam ho ko Ghana sam yo kasa bi se ho Ghana de enya ne hwe ai nipa bi de se na na fie no wa be men awade yi ekoso saa na ye kan na komote ase a be me ba na obeka saa na no obeka kasa o me no obo abusu apa o sese na en koja me na mi nkotu banche wafuom na obema obaidi obema yachi de ne ko afuom ko twa ne ti se ten twa oba ne ti na me kasa se mama oba bi ate ase se mama eduru me bia ma advice o se obema no ne tra no from day one nyina no obema no wo ya bro na se nka hu awade ye fa nko ba bia o awale enjoyment ukwa awade ne se wo anya sa no ma na e better say we be stay away because yo mama ya se me no oba ya wo ka nyina be man wa ye na yakayaka de saa wakwa woni ma wafuom wa nyim wafuom ye abenedi obey wadi enimu bro obey be me yanka mwa ukwa bia so da last minute wanya ni pa bia sha pe bedi for the na bomofo obi kwa bedi adanse mo no waje 5 million eti mami wanya kamafo bia papa ya mukọ no we wo so ni mami ne nka mum ye se ponkwa bodam nka ni wura mo dam edumre bia wo se wa ye adwuma wo he fa sanete enti na se enko wo suku adwen ekwan bi so sabe bata kakaka obi a wa ye se adwuma wo ba bi se no sabe obi beje wafuo kwa na yo me ncha kwa ubusa no be pa jo nyanya bia wo yire because yo me ncha no se mo cha ono be man do obenya no ne yire ho na akwa afuom no ne yire nete na ne yire se ne yire amwa na ada
wote mo ase ite kwan bi so ma me na esesa nka utwa so ntem me de wade yi ye mfato ama nne amanfo mo kwa wade so ye be ma yo ba wo kwa wade bi sei na de ma mi ka hu bi sei ya dwane ntam na nwanwa ohun no so hwe na edai wadane tope awale kum nipa awale bi an wase bi an faso bi an sujai obema wo buru oba so obema buru no woni oba nipa wo kum nipa kakra bi difference no ewom kakra bi obetima kum bema ya yetie na sami wutim se wanya bema papa oya adwombone wo ni trim ofoso busan se sika no so so wantima nya sika na wo je no wo ma oba ibi sem de akwere mo ya de wai ya obama bi wa ne wonto aso mienu ewom enfomso no sabi yenye nyankoponti obetima akoto bibim ba nyame so ma ya dwen etu akoto bibim na ne bema no wo ba ko a first insan na ba ye no check kwaya bema nde fa efa so check oba na kwaya ode wo fa so eno ne yensantra no ba oba bi wona ne wo ba ko pe hwe brand ba ko na na wonum hwe treatment a wo bema no ode wo befam woni ne wo mienu o wawu bema bi wona ne kwaware na ne wo ba ko pe sekim ampa information de wo ba first food is not a food second food kwanya food but a night second food a food etu wo worry na one ne wo ba ko no hwe time na one ne wo ne ekwan ya wode wo fa so wo buru ma me na wote ho hwe last minute do de waye wanya kama fo bia afuo ya mkoye yesi enso okay yeti koko ayikwa mana sabe yomi enche it is enu yami enesima yomi enche na oba men ko je ne dem ka wo na so no che papa ye ko no we de kwa bi so no sa na obeka no emo be ma papa ne wanya amwa from the one be ma yakofa ni wamwa akosu akuma se wan ma bre be hu kwa wakwa bre kwa aburo ni munsam wukwa wuto afuo minyame ampata na wu ya nkasabe wo nkwase wuo eti ya fa wasam su de gyanso obi bia na wukwa wade ase ye de ye kan hu bisa no gyan ntam firi wukwa nipa baka na kosi de yin eti mi do fosuo be ma no isuo ni nti isuo to apate fonfanche isuo to anyasem ketwa ebia na wo kyera no sumie ma adwen ye ne nkasa yie ye ne kasa de befu nan mo ne ye ka asem papa ma me ba advice no e wo kwan bi so se woni yankasa ye de enso be cha ne kwan e wo be kwan bebre because afuo no kwa ye kan e na ma me kan se afuo no kwa se enso sa de wasted years ma me kwa kwa na zanka be man ka ja na chi de kwa because wa mo awade bu a wo kwa na de kente hu na sa ba fie oni se enkura no ma wo no ne wo se ma me e wo tu eye short ya se wa nya boafo bia oba be ma de wo kan na me yade e na hakra wo mra na but o de nya botre baby o wan yenye visa so te yenye enfa passport ne ko eti be ma na busuafo etie na wo mo abusua na kokko no so yo mo de anu so tie ne a we ha no ye man san ko sa akwa de enyame asam ye beka cho de ebunsam asam ye beka cho because nipa bi din samfo eti ye de akọ ya kwa ko ni kura wom eti abusuafo na mo na madika aka se ponko boda ni wura mo odam both side na busua ne o maami kura busua no wo mo kasa cho mo de hye no na enna wo se nipa bi da no fo tim yes sa kwa rose kan so ya che bibia be de obanyansafo ebu ni be ne nka na se wo fosu amfa mpom no okay odafo yen konye ko pe crop ye no bi e mu kopi crop ye no na omanfo ye omayi crop ye no na omanfo e de ye omayi eno ti se ye kwa kope ensa papa eye bia na ye de ayeye ye ya badi ntuo no dia na eye crop ye na me kan fo nam dia ma Ghana fo nsa mo pepa o akoda woni fie du ngotwefo asem koso ba pen for club ye no untumi enum bibia enoa ene club or for Lawson beverage se make an say or the Dueman Peters ene Dueman capsules sa ena wode Lawson heba mechano Lawson loke mechano enso abedwa so or for what the ginger le corn so abedwa so na sa Dueman Peters ne ginger le corn no eno no manfo to aguso a or for aponto ne abedi to ne yiyo no omo ede eyo na se wo ye support ana se wo ye pap na person ton na teso emfaso a yemfre wo mo na ye kofa bi efrise Ghana for Dueman Peters no eni ginger le corn no omo ani age ho papa ba wa enya asem ketwa wo so no ma hangover bia enchew eno tie kopa bi 0242 133 577 0242 133 577 ye ko computer so dwedie emrazisia
tie ne watwen atia no afedie pie ohiani ahokyira no to atwa mega cash lucky box and ebe diwe huduma where ye game wa ube diska instant cash prize for phone number short code *426*6# and no pay crime mega cash lucky box enya dem cross obeto dial short code *426*6# our all network follow prompt no na choose lucky box na resike no ni nyina ya wodia we bet me the 500,000 Ghana cedis and 5 billion Siano sisa sanshi shade and elagiatum our Caritas lottery platform so mshishaka krawo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert okay we ya sumpa sempenipa orofo yen kan kire ememme bi se okofa obi de hye se wo wade wo mu a ema no enye wonko a ememme bi nti ase esa na pani a ye fa no kwabene champon media men moni dua nwumere na onka hyen kodu ma o masum to no onne wo yira kwakwaji asase aye ma menche afutambe enkron wodi age 30 million se wodi ekromo ontena ho biem wagisika no ekọ na me maami na me di ne ho yawo kakra from the onset no infitiase no a na wo se wo hunu se sa akwabere champon no wonye bema se ye wade no eno ti da bia the nation sank wotaka sa asem wei je ne kwasi abema twempren ne kwasi abema ngo ne ne na wade mpo hwede kwabere champon waye womune na makontuo mu akobre ye nyina no obai hu nyansa se ene ye nkominchi aguna saman na mifire na yekoye fie dia ye nya asase ne bidia yetumye ye kokoo no bi na aboa ye na krobia sante kotoko ka kire wo se ukuro mpetadi unam obi ka na so ze se diam sa asesa every say opani efre no Isaac Mensa Bonsu a wona asiase no ye commissioner of oath no ne hono mokogi asase no ye busuan pani afre kura de wo ka kire so onim maami ye koya na ye bai enu ti omo a omunim se kwabena champon wone ne yire ene ne bai na ye afu wa agona sama ho no omo mo abusuafo na beti no hweye ye betu amna to afo mo afu no bi atumi kom Mami oware no adi 26 ene hwe ba bia nimfia kwakoduro wo so ade ye no watumi akoye adwuma de abre kwabrane na wadi wa abra won hyada nim adwuma ye na akoda yi kura na asem yenya technical hinches kakra ebesremo enju no topa me mesre Isaac Mensa Bonsu fa ko amokoje asase no edifiriye no se papa no sabia ku sabia nyado wonna sumnya so nwiri panidwene sanse se bema wade ne yira adodo de bia beba wade no bia no ne yire dia na sidan eno no kura won firi krom ho
na wonnim krom ho ana yira dada tene se omomra ma ya adwuma no afa dia be ma na afiri nim krom ho ana agora samafo we die simusi o ma meka wakoma to yem wate mami na free krom ho be ma ne ho enti ye se mami abusua pani na ye kana se mami wo de woni nipa woni mu oh wanya kamafo abrahu adodode bi wom ma memeba adodode bi wom ena omuni nipa no wukru no ya bro na omuni na kwa ba ko asem so ta na yi wa film ena ono agi sika ne ko na ono abusuafo no so adai agi omu koko nti wo no aye kosu akuma wa brebre hu kwa nti wo ko fo mo okro no oye bofo eti na sanka wa okro mu fo na su kro petedu na mabika me se sa abe no wo munya sa abe no so kro petedu na mabika eti na sanka ko sida ukaka 05519313 ma meko akoma to ye mwate 05519313 05489313 ani enko homa so emra sei ana 0345404528 0345404528 hello Fusa wage ye yanko me branu sua wada roma yuma ya feme na yiro homa ka ke play boko house okay ai na you believe na meni nginya mo na America se mte me kwasi ai kule ko kono ana mbofa se beni ka se mte he ko bona e de bele so si kwasi ya kwasi jai na nende ko kwaso a na ga so a wu atu ka wu ni de ka me sidabi kwasi ya kwasi ka mi ya kwasi ka mi ni ti be ma no wo no ba yi dia kokko se fi mi ni kwa kokko ni ba ya wa no bi wo de ya hwe e do be fi wo mi no wo nya ti mo no fa ba ri ka ma no ya me mu jajuma no okay hello okay ye pani yakuya ni me brin sha ai no kwai no me o se ko just speak ya ni ka se bread traders o ba e mai bi ti se e bi mo ti se loto number e ba cha de si de na wo sa wenya o ma mi ti so ka me ko bi pen de ya se ni ye kwa pedi o kwa pedi de bo fa be ma wo nyina gina gina o ko ba ye ni se o da se no okay hello baby afrefre udin Sunday ni o fe do mo pani yantie o ni ta do on to o ta ko ji je mi na maintenance o na wo ko na so bi ado gogo fuo e da ho a na gogo wo bibia wo ma ye ni sa ko je mi je mani ye ni ga ni fa me wo a je we ni tim a so wo ko to broad na ko na anye guso na wo bi ogufu na ko to na ma wo na wo nsa anye guso na so na to na nipa na okoto wo ji ye mienche na ye no wapo bi ade ko gogo so ye bi gogo no so ji me se ko ji ye mienche so na pa ye na da na da na sa nipa na di wanu ko to aso na wanu ko ji kwa ye ne ye mienche ni obi no dia wa ye no no ko ji ye mienche so ndi wo ba no ti no mbeto mu ti no so no wa wade de ma ne ti mu po so na ko ba ni se bia so ye ti mu bia mu po so na ne sanka ni she ye ta ti no mbeto mu ti wo ba no ma ji na no no okay hello pani mane so kakra ma me baby afrefre udin hello ye tio papa akwasi belu ka chene hafo ayi so ye tio ya mamoni ajango ponsha danu nshiramo nshiramo mwa me no na de me ka afa no se o japani na no so ya ma o mission of food no o japani ni yesre no me ye secheni ye fili ya mi trapa ye bu japani no on je ni maji no fa ne mantu yi ne sa kwa isi do peni moja dodo a sabe edinsu ene frem medaso okay ya for frenu enyina ensia birthday bako efri Dr. Selasen Kansa ho na o se Georgina wo free enkranza bunu isie ene eye na woda enuti Dr. Selasen Kansa say wo sre nyame enhira kese pa edema Georgina se ubenyini na waye panimpa na wo soso a watumi ahwe o kama Dr. Selasen Kansa ne ho ena edi efri ba se edema Georgina enkranza ha ena ebre ebema yede asempa nipa dwumadie no so esi ne worship center ebu akwakofodua Bishop Albert Saki Kwapon general overseer wono ena de nyame asemo emuhwam ebre foso abo anyime ma pamfo yakramo yeko long time